Oh, me say boame. Na yenka say enyamini na doye ohoda. Amen. Ene de yeda Awurade ase. Sir. Say onam ni tumi ni na doye so. Akwan hodo nyina mu yenyankopon no one ye di ni yie. Ene say ye won kwane ya ohoden a na eye Awurade na aye. Ene de eye da soronko. Esense gidi mpanyini ana otwedi amponfo mu kasaye hise adwumede yi ede maayen se mensin bia enye nansampa yebo Ampa. yenye odi mama ye ho Sir. ne yense bi magidi ko agidi asore na fe yense bi maga na man mpanyini asem aye no kura na abamu eni ti na ye hunu de ye huni e wodan mu No kure. ene da meda mpanyin nyina ase se mpanyin di dwumedie hye yensa yanso ampete na yede ose ayoyo na eda mpanyin susu se yemfa mfi dwumedie ase ye nyina de akomapa be hye mu se ye be Nyankopon adwuma ene Kurofrom district mpanyin adofo mu emu nyumayefo nyinara masem nyina ne se ye Awurade Yesu na otumi ade nyina ne ye no ene onfa na dom ne nhira emra mpaabo mu na adwumadi a yefi ase ene omo aye ne enwie ne nkurumdie mu ne yenhira ne nyam amen Amen. onuadofo a oti adwumadi nka na onso de ose ayoyo otie mpanyi kasa kire na ene waba hayi me no se Awurade Yesu di mu nti no ene de yempa abo ne bekwa wiye no na Awurade amo aye nhira amen Amen. ene ye nyina yenum ye ni bre tenten Ampa. nti yema ye bibia enye waano fefefe ne kwan so fe wakoma no adwene nyina abira dwumadie yi mu na Awurade emeye wadoye masam kakra bia na me ne woka no asam na anya tenten na matuma sam din se onyame na osom ne daada no ono no wonye amen Amen. o wanti mesi onyame a osom ne daada no ono no wonye amen Amen. masam no din amato no enti onyame bia osom ne de a onye Amen. na se uni nyame bia osom ne de a ene obokọ no nsansa na binim se onyame bia osom na owo dan mu de Awurade so mo aye nhira ne amen Amen. menche masam no ho no Ransford nso me no na be ya adwuma no se de osia sori de asem bi kakra bi mame ewo Yohani asempa etie edunum echemo aye enson 15:7 Asempa no said Yohani Chromae. Iti dunum yimu a aye nson. Kristo mu ayonkofa enam ositi so. ene mesre Kurofrom de city se munche me kasa ye mame na yema empanyin kasa kire no emra ya sum ne akoma mu ise se ye kasa ye nyina ye bapa de se de secretary gina hanan so ye zone no ye ahodo mienu ene wo de city ni mu Kurofrom zone na kote zone mesramo ya mo me mfa mpanyin kasa kire no enye adwuma minimum de ebia na ya hase enti nipa na makase ne de ya sanse Kurofrom de etore be kura mo 3 days no ma se ya na eye asafaka se ya 3 days pa abo a se ya na eye ene na branches aka no mo we me pa mo chewo se de ye na ye se Onyankopon asem emfiri soro makwa yise yese de asuma ye nansa empanyifo ndum asem no ya na emakwa Debi. empanyifo ndum asem no ya na emakwa se empanyin ka bibi ne hye bibi to ho no ma ya mesrem mo memfa nya adwuma nanso obi fa ho won tehwe we ya meka obi beba haje se memenda Ampa. Bibiri. se ni pakuro ya nso na ma na okase ana se de ye kokura ye hunu so ana mesum nyame na me ho kire me
wontie nyame kasa kyerɛ Eh? onyame anum asɛm na ayɛ baba ma onipadua na wokra de womfa nyɛ adwuma na mpanyin si yɛnyɛ nansa mpa abɔ ma yɛ ho obi bɛbɔ mu baako na wo anya bibi wɔ ma na wo na wo beble mu no mepa mo kyɛw mesira mo asɔfo no so no ya mo ne ɔmo nkasa yɛ ma yɛn tanse obi sɛ de obi sɛ aka no wasafo ne mu no oh wa ma na ba fiara kora yɛ wa ma kora na mimi da kora motumi ba asɔre mimi da na yɛ na kyerɛ wo ne wayɛ wɔn sa ne mo dwumadi wei de mesira mo mpanyinfo de si wa ma yɛ saa na nsa mpa bɔ ne obi anyi ne ho firi mu jade wo yɛ bia na bra jade wo yɛ bia na bra ayɛ na wɔtwe mpanyinfo ayɛ ne nansa pɛ jade wo yɛ bia na bra ni sɛ ka ha na ka tumi ni mu ayɛ den nanso ya fa ne sɛ o tumi ba ba kokora yɛ obɛfia da na ba ya wada mepa mo kyɛw mesrɛ mo saa na nsa mpa abɔ yi no ebi na yakofo fa so bɛyɛ biribi te mepa mo kyɛw mesrɛ mo wa ba ne de wate de mekan miewani sɛ mpanyi hyɛ da bi a manyi ho mfirim Ebi. wa de te bi kasa kyerɛ mekan nie sɛ mpanyi dwumadi bi ne ɛsɛ ya manyi ho mfirim enhyɛmu ne ɛsɛ ko a manyi ho mfirim dwumadi bi ɛsɛ di biara na enyakopɔ kasa kyerɛ ne firi suraba Ampa. manyi ho mfirim na obɛyɛ nhyira amen Amen. bible sɛ Yohane asɛmpa ti dunum yi mu ayɛ nson. Sɛ motena me mu na me nsɛm tena mo mu a, mobɛsrɛ bibia a mopɛ. bible sɛ yɛwura de yesu ɛne mo asɛm no sɛ motena me mu a Na me nsɛm tena mo mu a, na me nsɛm so ɛtena mo mu a ɛno na mobɛsrɛ bibia a mopɛ. ɛna adeɛ biara na wopɛ a wobɛsrɛ no Ɛbɛyɛ hɔ ama mo. ɛbɛyɛ amen Amen. sɛ motena me mu na me nsɛm no a ayɛ nkwagye asɛm no sɛ woma kwan na bɛyɛ wɔ mu atwam a na ati wo mu deɛ a ɛne adeɛ biara a wosrɛ no ɛna ɛbɛyɛ Ɛbɛyɛ hɔ ama mo. mesrɛ sɛ onyia wo kyɛ me nɛ memu asɛm watira saa Dabi. yɛwura de yesu ka asɛm wɔ ebira ne n'ani abere Ampa. yɛn na wopɛ biribi afiri me mu wopɛ adeɛ bi afiri me nkyɛn wo so masɛm ani wo mu wei dɛ na wobɛnya hwɛ wo ma no nyinaa na ho sɛ yɛn na mopɛ sɛ meyɛ biribi ma mo pɛ sɛ mohunu sɛ nkyerɛneɛ deɛ ɛma me sɛ nkyerɛneɛ ada ade no so no ani wo mu Ɛni wo mu. Asɛm no. sɛ ɛyɛ ade a motena me mu na mimi nsɛm a yɛ nkwagye asɛm no ɛtena wo mu deɛ a ɛna adeɛ bi a wosrɛ bɛyɛ adwuma amen Amen. mɛma ne anuanom wote mpaboe na waba me sɛ ɛna deɛ ɔkoma so sɛ wonim sɛ program kɛsiesie deɛ ɛyɛ din a wonkɔ no kwa na onyame asɛm a yɛ nkwagye asɛm no sɛ ɛni wo mu deɛ a ɛpa wo kyɛw woahwɛ a wonkɔ ne yie wɛyɛ nto sa bi Dabi. yɛwurade yesu na kaeɛ Eh. nokwagye deɛ ni a wopɛ biribi afiri otwa di ampɔn nkyɛn no mia ɔne hyɛ ho sɛ nyame asɛm no ɛwɔ wo mu ɛnyɛ sɛ amfa ho ne wo kɔɔgyan ɛmfa ho ne wo maayɛfi ɛmfa ho ne wo ngu so agu kɔn mu onyame asɛm no ɛni wo mu no wonya biribi mfiri nyankopɔn nkyɛn nsa nkɔ yesu anum asɛm sɛ wotena me mu na masɛm a ɛyɛ nkwagye asɛm no ɛwɔ wo mu deɛ a Mobɛsrɛ bibia a ɛne adeɛ bi a wobɛsrɛ no ɛbɛyɛ hɔ ama mo. ɛno na ɛbɛyɛ amen Amen. sɛ masɛm no nyɛ wo suntudi adeɛ Dabi. oh hello Hi. ɛnɛ mepɛ sɛ onyame yɛ wadɔyɛ na program kɛsiesie a otwa di ampɔn na mpanyinfoɔ so de asi hɔ ama yɛn ɛnɛ yɛbɛfiri dwumadie bɛka sɛ amen no na deɛ ɛde wakoma so na awurade ayɛ amen Amen. saa sɛ binom nyame a mene ne nam ɔne yɛ hwɛmmɔ da Dabi. na ɔne yɛ hwɛmmɔ so da ɛne na nkɔnyɛ nyame ba sɛ ɔtena hɔ de ne mahwɛmmɔ deɛ a na ɔnyɛ nyame ba na kɛyɛ ne yɛde ho too so na kɛyɛ ne magu ase ɔte agya nifa so di ma yɛn obɛdi ama ɔne amen Amen. makwa ne nyame asɛm no nyɛ wo mu adwuma adeɛ nyame mpɛ ne manyɔ wonim no nyinaa adeɛ nyame nkɔfɔ mpɛ biara ne manyɔ ɛno so na ne yɔ no akokwa wo sɛ motena me mu na me nsɛm a yɛ nkwagye asɛm no ɛtena wo mu deɛ a onyame bɛyɛ amen Amen. ɛna me ne wobɛsua bɛma bi ho asɛm onyame asɛm ne wɔ ne mu nti no ɛna ɔdi nkonim Ampa. onyame asɛm ne wɔ ne mu nti no ɛna ma ne di nkonim Di nkonim. na obi a nyame asɛm ni wo mu no woni nkonim Dabi. aha da so no sɛdeɛ tia no no ɛnɛ da wo nipadua no ma yɛwurade yesu na ɔmɛyɛ wɔ adɔyɛ san sɛ ɔno deɛ ɔgye ɛdɔɔso no
ɛwɔ ne nsɛm amen bible sɛ enchemu nwɔtwe no ɔsi wei mu na wahyɛ magya animuonyam wei mu no na wahyɛ magya no animuonyam sɛ mo so ɔba pii sɛ woyɛ saa wobɛso ɔba bebree ɛno na moyɛ m'asuafo ɛno na woyɛ saa na woyɛ m'asuani na nukura gyidi ma mepa mo kyɛ wo ɛde ababɛn na wo so ababɛn na wo so wo de yɛbɛduru hɔ bible sɛ enchemu nkron no ɔsi sɛdeɛ agya no dɔme no sɛdeɛ agya no dɔme saa na me so madɔmo saa na medɔm enti mo ntena me dɔ no mu enti mmiɛni ne tena nyame dɔ ne mu yesu sɛ mene agya no yɛ baako sɛdeɛ agya no dɔme ɔde wiase nyinaa ahyɛ me nsa ɔde tumi aburu so nyinaa ma me no saa na me nso sɛ motena me mu a me so mɛdɔm na ɛhefa na wokɔtena ɛnɛ yɛwura de nso mi ka nkyɛw sɛ tena ne dɔ ne mu ɔdɔ ne na ma ɔte sɛ deɛ wotie yi kabɔne bi ɔyɛ saa bere nka wonte ase sɛ meka wahu ka wayɛ akyiwadeɛ bi onyame anim bɔne bi mu ɔdu onyame anim mogya bi a ho tia afiri nsɛm ahyia agu fam na ɛsɛ ɔda so dɔ wote ase woka sɛ wo ma suro kɔ akye wo mu no ho ɔfɛkyɛ wo mu dabi asɛ wo na ahoɔden dabi na wɔn a kɔ kwan so nya aka accident na ɔda gyi no edu bi sɛ wo ho ɔfa so ɛsɛ ne no ɛyɛ adom bi ya amen afi kura ewura mu nhwɛ nipa afiri mu wo de wote ase ɛyɛ nyame adom bi ɛte na miani sɛ nyame ayɛ adom kɛse we de ama wo de a na wo hu mo ba ɛnɛ tena ne dɔ ne mu tena yesu dɔ ne mu ɛno so na mu tena yɛ ɔden ɛnyɛ yi saa wo sɛ me ka tena dɔ ne mu no ɛnafɔm bɛhuna mane wɔ mu ti deɛ ɛya ɛbɛhuna ahisɛm abɔfono sɛm wɔ mu na ɛsɛ wotumi tena mu deɛ a wobɛyɛ nhyira amen pakyɛ bible sɛ sɛ yohane asɛmpa ti dunum yi mu ɔyɛ du yɛnkɔ sɛ modi m'ahyɛdeɛ so a mobɛtena me dɔ no mu mobɛtena me dɔ ne mu sɛdeɛ me nso mɛdi m'agya ahyɛdeɛ so enti ɔdɔ no yɛntena ɔdɔ no mu ka meka sɛ tena dɔ no mu tena dɔ no mu no na wofiti ate dɔ no mu onyame mmena asɛm ne ɔdɔ no onyame mmena asɛm ne ɔdɔ no sɛ wotumi gya korɔ no no nyinsɛnyi guo agyamammɔ wɔkuru wɔn pena wɔyere wɔn pena ɛnɛ sikaduro bi a aba wiase ɛne nsisie ne apɔbɔ aba wiase sɛ wogya wei mu nyinaa to hɔ deɛ na wɔ onyame dɔ ne mu onyame dɔ ne mmara no sidie ɛti na ɔsɛ sɛ wodɔ me deɛ a wonim ahyɛdeɛ so woka sɛ ɔdɔ no yɛka na medɔ awurade saa na wɔka no kɛkɛ onyankopɔn mmara sɛm ne ahyɛdeɛ no ɛne ne ɔdɔ no sɛ wonim sɛ ɛnɛ mmara no bi firi wo nkyɛn atɔ fam a ma so fa mmara no bi wo nkyɛn afi atɔ a fa no di so yie na ɛne no wokra no wo nkwagyeɛ bible sɛ sɛ modi m'ahyɛdeɛ so a mobɛtena me dɔ no mu na wotimi dɔ ne mu sɛdeɛ me nso mɛdi agya no ahyɛdeɛ so na mete ne dɔ no mu no kɔ nkyɛmu du baako no wɔsɛ maka wei nom nyinaa akyerɛ mo ɛnɛ meka wei mu nyinaa de akyerɛ wo na m'anigye atena mo mu nyankopɔn ho anigye atena wo mu na mo anigye no wie pɛyɛ na onigye no wie pɛyɛ yɛnigye no wie pɛyɛ nokɔ gyida sɔre ma m'ani abere wɔ mo so montie ne ye sɛ yɛwura de yesu anigye no awie pɛyɛ wo mu a ɛnɛ nka wote fie ha mpabɔ no wote hɔ a wodwene sɛ wɔba na ɛgyi sɛ memenda obi asɔre ne tirim maba na ɛdeɛ akyerɛ me ma fiada me ma gye sɛ memenda adeɛ wo sɔe nyame ma mesrɛ mu momiɛnyɛ nyame dwuma no ho adagye nyame dwuma just 3 days program wɔ sɛ na kamani abere paa sɛ mɛyɛ biribi ansa na ɛnɛ ukura de yɛasate program yi mimi ba anɔpa na me sister bi firi mu nti kɔsiara ne dwoara ne nnura nyinaa no deɛ ɛsɛ meyɛ mentim anyɛ na kɛ mususu mu sɛ wei na mɛyɛ just 3 days ne nyinaa no ne nyinaa ahwe agu ɛdeɛ na woyɛ ho ɛnɛ ne kyerɛ no ni wɔ wo enti ɔberɛ fata a momiɛfa nyɛ nyame dwuma just 3 days ukura yɛ wada efiada yɛwi asa this ne nyinaa ɛbɛhyia wokura wotu okura kote wontumi nkɔ hɔ akyerɛmade nkɔ hɔ da agya you wɔde sɛ John hɔ kɔntena se wonim hɔ ɛna yɛyɛ program ama saafo ne nyinaa bɛhyia ne wɔhuru wo nua ɛsɛ wo so wo ma ɛsɛ wo kɔ na sɛ wobae yɛyɛ wontumi nkɔ hɔ nyame ama kwan sɛ yɛn nyinaa mɛhyia yɛhyɛ awurade animuonyam na yɛnyi yɛni
ɛno so ago na sɛ woyɛ ho dɛ Bible sɛ Yohane asɛmpa ti du nom yi mu edumienu yɛnkɔ wei ne mahyɛdeɛ wei ne mahyɛdeɛ sɛ mo no dɔ mo ho mepa mo kyɛw na ɔdɔ bɛn kɔdɛ ma ɛne kɔ anya ɔdɛ sɛ mpanyin na di program ma yɛ tumi kɔ yi mehunu asomasi mekɔ yi mehunu panyini wei mehunu na kyɛ mehunu bi nua wei ɔno kɔ wasafo wɔsɛ mu mene ne hyia kyɛ yɛkɔ yi behu wei wei ne ɔdɔ no yɛhyia ne yɛni agye wohwɛ deɛ na ewiase kɔ yi a enti afi yɛbɛtumi akɔ yɛnhyia mu asɛm no gidi for more than 20,000 yɛbɛnya baabi a yɛakɔtena sɛ yɛkɔ yɛnhyia mu ɛbi nti mpanyin no mu de ɛne monyɛ wei kakrakra na yɛmfa nhyia yɛtutu yɛn ho fo ne yɛn no dɔ yɛn ho ɛno nso asɛ daabi ɛsɛ yɛnya wo dɛn Bible sɛ wei ne mahyɛdeɛ wei ne mahyɛdeɛ no sɛ mo no dɔ mo ho sɛ yɛ a momeyɛ no dɔ yɛn ho yɛn no dɔ yɛn ho dɔ mo no sɛdeɛ me so me dɔ mo no yɛnkɔ ɛnkyɛmu du mmiɛnsa no yɛnkɔ obi ne dɔ kɛse ɛse ne wei sɛ Bible sɛ yɛn na obi ne dɔ kɛse asini wɔyɛ o obi de ne kra bɛto hɔ ama ne sɛ namfo obi de ne kra ɛto ma n'adamfo nti sɛ moyɛ deɛ mehyɛ mo a na moyɛ deɛ mehyɛ mu yi a na moyɛ me namfo na moyɛ me namfo memfrɛ mo nkoa bio memfrɛ mo nkoa bio ɛfiri sɛ ɛfiri akoa nim deɛ ne wura yɔ akɔ bi nim deɛ ne wura ne yɔ na mmom mɛfrɛ mo namfo bɛfrɛ mo namfofoɔ ɛfiri sɛ nneɛma mate n'agya no nkyɛn nneɛma no nyinaa a no mate n'agya no nkyɛn maka nyinaa kyerɛ mo maka kyerɛ mo Ɛnyɛ mo na- hallelujah amen sɛ ɛdeɛ na yɛnka nkyerɛ hɔ biribiaa yɛka biribiaa ɛdeɛ na yɛnka nkyerɛ hɔ sɛ obi si wɔ de me Bible no mu kyɛn gyiri mpanyimfo a na menim saa afei na wɔba de a menim ɛdeɛ na yɛnka nkyerɛ hɔ deɛ woyɛ wobɛnya nkwagyeɛ deɛ wobɛyɛ yɛwurade Yesu ba a wobɛkɔ ne ma ɛtɔ so mmienu no mu ɛdeɛ na yɛnka nkyerɛ hɔ aka ne nyinaa wɔ so ɔka ne nyinaa de akyerɛ Yes. enti wɔmfrɛ yɛ akoa bi a bio ɛfrɛ mo nti namfoɔ yɛyɛ ade hyeɛ amen amen ama Yesu nti mepa wo kyɛw momyɛnya ɔdɔ ma yɛn ho Kurofrom district bɛsrɛ mo firi mpanyimfoɔ so kɔsi asɔafoma so yɛnya ɔdɔ ma yɛn ho ɛbɛ sɛ yɛsi yɛnyɛ biribi ne yɛnhyia mu a fa ne gyie yɔ ɛma no kora mo wɔ maakuo anigye bɛɛ na ade kɔ maakuo no wɔdeɛ mɛma no na nkyɛn monkoa mo deɛ a mohyia mu ɛma no nyinaa kɔhyia ne adwene yɛ ho nti yɛsi ɛnɛ yɛ maakuo da meeting anigye bɛɛ na ade kɔɛ nyame ma ɛne bi wɔ hɔ nom a momyɛnsua adeɛ no yie ɔdɔ ho sɛ Bible kaeɛ no ɛnyɛ yi sɛ saa o ɛnafɔm faako nya ato so na gu maafi no bo abɔ so no na saa na wɔkɔ no saa deɛ sɛ ne nka obia bɛtɛma yɛ bi nkɛ dɛ paa ɛmu mmara ne mu nnwuma bi no ɛna yɛden Bible ka ɔdɔ ho asɛm no ɔdɔ ho asɛm momyɛnka ho mmɔ mu mpanyinka ho mmɔ mu tiri bi kora na aba sɛ de sese ne yɛnkɔyɛ meeting ayɛ ɔbɛba ha na moyɛ meeting ayɛ ɔbɛba ɛna mekɔ ha ɛna meyɛ sɛ adeɛ a yɛyɛ paa no sɛ yɛsi ɛnnɛ this is administration yɛkɔyɛ meeting na obi afrɛ yi ano obi afrɛ yi ano yɛ a wo a wɔbaeɛ no wohu deɛ woyɛ wɔ ho asɛ na saa obi ka sɛ vim na wode kɔ meeting no nyinaa no na adwo ayera asɛ saa nyame ma mepa mo kyɛ wo yɛwurade Yesu ɔdɔ ne gyaeɛ momyɛ no dɔ yɛ ho na Kurofrom district no ɛnyɛ animonyam bi mpie mu ma yɛn pa na obi ba no ɔteɛ ho asɛm a awo kɔyɛ Kurofrom kɔhwɛ menom sɛ Awurade bɛtie wo paabɔ amen na deɛ wode baɛ ne bɛsi yi amen amen ɔdɔ ho asɛm ka deɛ toa so no ɛnkyɛmu du nsia no ya Bible sɛ ɛnyɛ mo na moayi me enti Bible sɛ menka nkyerɛ wo nɛ sɛ yɛwurade Yesu no ɛnyɛ ne ayi no na me na mayi mo yɛwurade Yesu da bi a ɔdodoɛ na ɔno ɔde ayi yɛn na mede mo asi hɔ sɛ ɛna ɔde yɛn asi hɔ monkɔ na monkɔ so aba sɛ yɛnka yɛn ho mmɔ mu nneɛma so aba na mo aba no ntena hɔ na aba bi a ɛbɛso no de sitie mu no ɛntena hɔ na biribi a mobɛsrɛ no gya no na din mu yɛn no saa deɛ a adeɛ biara a ɛbɛsɛ no agya ne din no mu no ɔde ama mo ɔde bɛma yɛn amen amen na wɔsɛ me na mayi mu ɛna mede mo si hɔ sɛ monkɔ na monkɔ so aba na mo aba no ntena hɔ nti de sitie yi ɛnyame na apa sɛ yɛnka yɛn ho mmom na yɛmɛso aba na yɛn aba no ɛntena hɔ na sɛ aba no tena hɔ wie deɛ a ɛne adeɛ bi a ɛbɛbu sa ne din mu no ɔbɛyɛ ama yɛn yes na aba no yɛ so asɛm no no aba so ne ma yɛ a adebisa no nyɛ adwuma ɛnyɛ yi nyɛ sɛ na Bible kae saa no kan sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ so aba na mo aba no ntena na hɔ yɛaba no tena hɔ yɛ Biribi a obiara mobɛsrɛ ba no hɔ so gya kura no. ahye mo sɛ Paul ka ne Korintians hɔ sɛ fapem foforɔ no obi ntimi ntu wɔn nka deɛ ɛhyɛ hɔ dada no ho ɛne Yesu Kristo no ho na sɛ yɛto fapem no ɔsɛ sɛ obi de sika dwetɛ dwetɛ abɔhene abɔhene nnua nnua burodua burodua to fa pemi so a ɛne ɛserɛ
egusua obi adwuma obi adwuma bɛda adi ɛda no bɛyi na di ɛda no bɛyi na di efisɛ ogyam na bɛda adi sɛ ogyam na bɛda adi na sɛdeɛ obi adwuma na ogyam na bɛso ahwɛ gyam na ɔbɛso ahwɛ na yɛto fapem a wo de ɛsɛ to so no na ofi sɛ obɛnya deɛ ɛnyɛ yi ɛbɛhye Bible sɛ obi adwuma ɔto asi wɔ ne gyina obɛnya ɛna obɛnya adeɛ obi adwuma hye ne sɛ adwuma no hye deɛ a wobɛhwere adeɛ ɔno ɛdɛ adeɛ wo fapem no a yɛto so no ɛdeɛ na adeɛ ato so deɛ na adeɛ ato deɛ so oh hello hi me ne wodi nkɔmmɔ kakra bi anɔpa yi menkyɛ koraa o fapem no a ɔse na monkɔ so aba na mɔba no ɛntena hɔ na biribi a mbɛsrɛ ne na gya aba no ne tena hɔ wie deɛ a ɛne adeɛ bi a wosɛ ne gya no bɛdi ne mu no ɔde ama mo ɛna ɔde bɛyɛ wo aba no ntena hɔ ɛne ne wɔhaw waba no odua na ahye ɛne ne wɔhaw tumi anya adwo sɛ wobɛnya biribi afiri nyankopɔn nkyɛn ɛdeɛ na awurade hwɛ wo na ɔde akɔnsida wo abɛbɛɛ ne wa so babɛn ne sɛ kura deɛ asɛ me kura deɛ asɛ mahu me nyankopɔn akora ankra no sɛ mede tara baabi a na awae mede tara baabi a na awae masa ɛbɛwae de biaa da biaa wode fam ho ɛbɛwae onyame deɛ wohu no kra no na mmom ne mena na hyɛdeɛ no wagya n'akyire wowɔ nam su mu da bia meka sɛ akotation nkoko na dɛm a me sɛ baabi a bɛgyina bia menka dan ba mekan sɛ 1 na bɛso 105 no ɔse thy word is a lamp unto my feet and a lamp unto my path onyame asɛm yɛ me nan ase kanea ɛne me kwan so han ɛna asɛm na yɛ kanea no wagya n'akyire to wonam su mu ɛnyɛ fa na wokɔ ɛhwe ase asɛm no ɛyɛ asɛm a yɛden nyame asɛm no ɛɛden ɛso deɛ no ɛɛden ɛmu odu nti wotumi deɛ ɛsu nti no wagya ne wakyire ɛna wankasa wobɔ ɔbra na sɛ yɛmalatɔfo no akɔpa adeɛ wɔ dɛm na wamfa kanea wobɛhu wohunu wo sɛ kanea no si saa ne adum na ɔni so ayɛ tum wopa adeɛ wɔ nkyɛn kora wohunu saa na woteɛ wonam sum mu onyame asɛm na David ka sɛ ɛyɛ yɛ nan ase kanea no ɛne yɛ kwan so ha no wagya ne wakyire nti baabi a wonam biara no ɛsum mu nti Yesu kura wo hu kɔsɔ aba na ma waba no ɛntena hɔ wo so aba na wo so yɛ no ahye wode yɛ no ayera yɛpɛ a yɛnhunu ɛdeɛ ne agyina so de abɔ odin asafo no a wote mu no ɛdeɛ ne agyina so de abɔ odin a yɛpɛ a yɛbɛhu waba no nyinaa hye sɛ sɛ osuba no ne yɛ no ɛne Nyankopɔn asɛm ne nkɔ wɔn nkɔkɔ bɛnya wɔ mu adwuma wosum nyinaa yɛ honam obi suma wosum nyawe nyinaa no ayɛ honam wohu bia ne mu asɛm na ɔka wiase nyansa na ɔde aka woka ho masɛm na ɔka honam mu deɛ wone nipa no hyia mohyia woka ho masɛm a wobɛnya nkwagyeɛ no na ɔka honam mu deɛ mesrɛ mo nyame ma moyɛ tie nyame asɛm na ɛnkyɛ na deɛ wɔbɛ no nya aba ɛna woyɛ no mu yɛ nabɔne momiɛfo yɛ ho nto yɛ ho so yɛfo yɛ ho to yɛ Awurade Yesu no a ɔma nipa nyinaa deɛ kwa no so na sɛ tumi tena no som yie di a ɔbɛnya yɛ nkwagyeɛ amen ɛnyɛ me na wayi me ɛmi na mayi mu sɛ monkɔ so aba na maba no ntena hɔ na aba no tena hɔ wie di a adeɛ bi a wobusa no wo dini mu no ɛne na bɛyɛ wo so aba no ni hɔ ɛdeɛ na wopɛ Daniel Rama sadi no diswa wane ne adame ani adame ɛda so bedo ne bie Amen. Deɛ ɔma hyɛdeɛ na odi soɔ no ɔne deɛ ɔdɔ me na me ne magya bɛba ne nkyɛn ɛnyɛm no yɛto no sɛ adeɛ na yɛtena se ɛbaaba mu modu anasɛ yɛto no sɛ awie ne yɛgyae yɛwerɛ deɛ ɔma hyɛdeɛ ɛne deɛ ɔdɔ me no na odi soɔ no me ne magya bɛba ne nkyɛn na yɛabɛyɛ yɛn tenabea wɔ ne nkyɛn nti nɛ sɛ Awurade Yesu asɛm ntiw mu a ɔne n'agya ne ɔmoma nea ɔma hyɛdeɛ no ɔdi soɔ no ɔne deɛ ɔdɔ me na yɛbɛba ne nkyɛn ne yɛabɛyɛ yɛ tenabea wɔ ne nkyɛn enti nɛ hunu sɛ yɛdie no a wɔpɛ a wo nsa nka no animuonyam bi a ɔhwɛ no a wohunu yɛ no no nneɛma bi asi ɔdɔ ne tumi nyɛ adwuma mmerɛ sɛ no nyɛ adwuma wɔ mu onyame ahyɛdeɛ no a ɛyɛ kronkron no a wɔfa so aba wo nkyɛn no ebi ne wo nkyɛn
What the Akoya Yakana Yamono no Pasamin Kumuyan any time, any we are say, or about ye. Usubana Akoya, Sanu Mikayao, the already is to toss about with chair, and ye. Ah, what will be no Kumabuan and Doyana Yawa. Turn up a trust, you already will be no in Adoya. Nayawa. The baby to another David say, we be the so sword of fear. But Jonathan T. Naka Jonathan to me crying out there. We be the so sword of fear. No matter for Jonathan T coming crying out there. I didn't make a way out there. What is this? Be our own movie. Of a Lauma, only ho, of a Hanma, only ho. And to who baby of a bay out there. The Musa. And I'm ready for one in Chawai. Amen. Amen. Oh, yes, for one in Chawai. Amen. Amen. Now, and then who's running the middle move? Now, on Timaya out there. Amen. Only the old those one in some. Apa. You're ready, yes. Where we are saying, no credit. Bemen young for. On what care about Sana, Gina. Therefore, If you are saying, I don't know. What me I did in an year. A demo or near or not so or you. Or a seen a Juma. Or Pawacho. And maybe I said nada. For we are saying it too. Mojana Casa Calvary. Amen. I don't know the chair must say, Eli, I must have attained. My annual chair mouth. Yami, I said, Moja Casabinia, Mojan Mufaso. Moja Casa Calvary, no Bessin, Obinia Mojan Mufaso. Now, what can I say? Ya can't be a mobile, I know. Well, Mojan Entimin Tower. Mojan Mufaso be my son. Only the Pamo Bravo. Hey, Yana, can you be a here and I am a bravo? Obi oni nyame asem me no ka ho masem de oni nyame yesu ona he mobo sasa wo de dia ba nyina won chehwe nti bire bi na yesu wi na anuanum ye no kilo pane ne nuan ekoi mos na omo no kwa so na afi mudi nkomo ekọ na yesu chi be won chen o ka jo se ya nom na de na nkomo be na mudi a mona mema te se mo na mo wira ahui o so won ko ane ho ho wo Jerusalem na wo de si na ne na se wo de won che Bema bia ne enu se oni wiase nyina agye nkwa wo yodifo odika bobɔ no mrane bi ampa ne enu se oni ne ka bagye yai enso ne nanse ya no wafrim ana yeni asofo ne aso mpanyifo ache na bona senuam yesu se oh agunu herefo ana obi da so agunu yare mema ne enu anam serew mo agunu nyadu yesu se oh agunu herefo some ye nyamakum na bagye di fo ne kan na di na ni kwaso behuna mane ana no sa kura ni munyamu
forma awurade ya ahye nso amen nanso obi wa wo hye no so no se me ma wo hye me nso oje ne ho wo hye ne nso no ompene o se me ma wo hye me nso ene makwana awurade hye wo nso amen makwana Yesu on hye wo nso amen efutuo ne ncheche ne yade hye wo nso na bibia o onyame asem na e hye wo nso minu ayeda ase adifo ma nyame hye yenso ya wura dis pese wo hye wo nso na odi ka nwankuo ne ho bi wo se mi wanwa bi a omudi omuni ban ni mo nyame ma amrema mesramo wo se mi wanwa bi a omudi omuni ban ni mo etwese musu ba mu bi ampa eze wo ya hodai maami a wo ba ya wo ya hodai ya wura di Yesu afa ne ma wo to o tra se ama wan kasa wo pe ya wura di Yesu e hye ne ma nso adifo ma nyakopon hye won so ebe de na banya so he ne bi de wo ba mpa boye tufo de ba mpa boye tufo enkosi da ban nyame ma mesramo enchere de wo ba na nya bo na Abraham ni no gina kasa no obi nim de wo ya ne enkosi na otwa sene no obi nim de wo wani ebi wonim de wo wani obi anim ibi na de kura no enkosi sex no obi nim de wo mu obi anim Tamiya wudiyo jamiyo Tamiya wudiyo jamiyo Oya lukula wa musa chuni domwa majonya me fane maya Oya kwa Fane amen se me dia me ya wo dia hye me nso awurade hye me nso na obonsam a twe ne ma eno twedi aboso a twe ne ma ya awurade Yesu se me ya wo dia dia hye me nso amen amen mama nyame hira wo ye ho ade asem se me ya wo dia dia awurade me hye me nso wo ye nkata hye ye nso wo e bia na wo bako do ma ye hye nso se me ya wo dia awurade hye me nso me de gidi nyumo na ya na majama me hu o menye ma ye ho so be kobi asika me ne me kobi kase ye be kobi kame na me kobi o he asennua no so o na ye boy awurade so asennua mu na mema mienu e ka ne ho ba ko ni fa ba ko bonkum bible se ba ko edika ayaw ye awurade Yesu se bema
no yes and cherry baby. Jehovah. Now yes, I charge Jehovah G. They are shadow. The dear now we. Yes, I didn't show. But I couldn't come on a catch and say, hey, now who's slow? Someone in the wall for book. What else slow? What the car condemn in no? So be a money condemn and stop on us. There be. Yeah, you want to do an oboe money, but you'll be money and I saw it. Ampa, so. Many are banished, you say with the Pacific ego. Ah, now that's it. Dear now catch it. One man can say, "Uncle, you want wire money." One year now, you. One to the floor, bomb, and I say, "Nasa Okrawache. Okrawache. Now, me, media is happening. Quarter dada. The okay, and you're not able to have one. Will be a dear name condemn. I call a catch and say, hey, who's slow? Me media, Minumi and Bonnie, and you walk at Tiana Yan. A tenepe. Oh, way, dear, when you're bonnet. To catch in or condemn in your new year. No, catch you say, Radde. So, boy, he need more. Mr. Me. Okay, so, oh, no, come on, you know, see, I can't me. Was that Radde? So, call him, mammy. Yeah, come. I know for the Indian income. Maybe. You say, hey, no. The soul said, and become more paradise. Amen. Amen. Ninya ni dia no condemn no. Obi ye boni a catch na say dia ye nyanso so boni no so. Enso so. Won hwa ba boni no fofofo ni bia. Ampa. Daniel say. Odi for Daniel tinsia chemu du nan no.
Na adwuntefo panyin ne panyinfo de adwumu na mui eze wo ti ho no wo muti wo sen wandi ni wo wandi ni wo Boy, mommy, Amen. Amen. Hey. Ya wura di Yesu oyenkunimdifo. Enti na pese udi na chi. Na udi nkunim. Amen. Amen. Ono onyankugu o. Na nkugu bi sini na fon. Ene bia ka na chidifo. Ti yeni ya wura di Yesu chi eni nkugu. Eh. Ya wura di Yesu di nkunim nti o se. Yakwa mama nyina na suafo. Ona bo se fa ono mumu no mepa mo chew. Agya na mo asofo. Ene asenkafo. Mommy Nyame asɛm no anka hyiada no monko a o madawroma mepa mo kyɛwa o Nyame asɛm no momma ma ne nka hyiada monko a ɛyɛ na ya yentua na mom sɛ yɛwura de so odi nkunim no ɔse yɛkɔba ma ne akyikafo no so nso bɛyɛ da suafo de ɔna wɔntie no ɔmate Nyame asɛm sire wo madawroma de wana mo tuo bebre de mo yɛ ne nyina yɛ ne kyi ho pa ba hodo akɔso no ana mo tuo no so hia mfidie no ya dabi wani ya pie kakra dabi wani ya mfidie na fidie mo kakra ne akoye nsenka sanso obu hono ma wono on ma mpa bo na se tie emfa ntoa e montene so amen amen masem no esi Daniel ngoma no tinsia yimo edunan na ohene ti asem no me ba se masem na wi ya ne ha Daniel ana ye pecha no gina biebi Jena bebi ne yedi mi ka wonu mi nyina onyame kopon pagya ema ne nya ohene Dario nim animonyam awon ahemfie wode de onyina ahye ne nsa Daniel kasa na o manama yedi de ono ka na Dario tie no ene Daniel enti na efie ho no bra bunya kwan koso keta ahyehye kro no
bɔne bia Daniel nti no bɔne bi nkɔ so na afei ɔmo kyere wɔn yenyi Daniel free ya na on free fia na Daniel free fia ha no mo de a yebenya aso bi amen amen ene tumi bi esu awo so na wrade nyew amen amen on bɔne akɔ ho apamo so ma ho ntɔ da o ga de ne enko de bia wo de wo dia wo de bia tia wura hosem ho bɔne bi na yesa ene wrade emabo san hwias amen amen weye po bi obo na Daniel ho yemenyi akwani frifia Bible say menka ho no enche na tam no nchi no Bible say Daniel na nkofo no keka na ho nsam kire ohene Dario asa wo adwuma bi mu na director pe wasem na o maka no so empe wasem ana asei ade achi asei ebi mu huna mane wo adwuma mu papa de meka wo ba bia ipo ahemfie wa ahemfie se na na pe wasem pa se wo ye jase ana se akom na na no katire mu sam na mpo awura kodura asori fie ene akwa kodura asori fie baabi eye atwuma wo ho post ka ke obi be pedi ntino make ka hu nsam saa na afiri wo nsa Daniel ena nkofu sua no so ewo ahemfie ho se de be ye saa ne te de a ene ye nyamra bi na obi amon paye ye nyamra bi na ye yemra se be obi amon paye dem se wo ye saa de ne dia na ne rebenya da ne ena omo nyina ya adwene ba ko bo no dokoto hin Dario dem se nana ye hu se empabo bi koso a anye amwa ene be ya ma ye season empabo biara se nya odi mu ne bobom paye a ene yemra nana so ene mo nyam nti omo kan so Matias ene mo ye nye ne saa ye yemra tu wo nana na hunu se Daniel nti na ye yemra onyame ni mu yo tanfo so awo so nyina onu obekọ ama amen amen if you are timo ho nyukura o obi o ni nti fi o timo kura na ne ese if you are ebo na ya yantu me getim obi timi ye mera bi wo fie wunti land bi e koso fie on won ko wunti ene sa na te de e be chale points e so bi a yesu awo so no Daniel omo bopo we nyina tia Daniel ene rekoto na Dario anim ti na tia asem nyina no se Daniel nti ye bopo no nti oti ni nyina wie no so mo da monye Bible say kan obi Daniel tinsia nche mudunan no ene ohene tia asem no eye ne yakese na osua ni tiri mo Daniel ho na ko Daniel nti ne ye bopo yi se de obopo mpa ye bia no ye fa koto jata amenem ti bra na tia asem we say no Daniel ntira me say epo bia tafa bo ho no erode beje wo ne amen amen o so ani tirim so obaje no ena yawrade so ani tirim so obaje ma ho kwa no wonyo yawrade yesu so ani tirim so ene obaje ama ho ne ma ne nyina wie ma ho kwa no wonyo Daniel so ani tirim so obaje Daniel yanko na o so ani tirim mo Daniel ho senko obaje no obaje Daniel obomodin akosi owi atobre eti dana edim na ko to Dario anim no wanka ho bi oye din sa Daniel nana yesi Daniel wa yesi yenko kire mra nana nkasa sase won de wa ye tirim dada ene urade bejo amen amen Bible say na emerema no beto a ohene ka kire ne se yenko ohene hunu se eye media ne Persia mra se emmo wana sa ahyede bia ohene be hye no nana eyemra na wa hye eye ntawo na waka eti hu se eye Persia ne media mra Ghana ye say PNDC law say ye nane ani ti nana Daniel oda so tifie oda so bompa ye no omi enko che no yesese jata no amra no mu dada jata no mu guma komode on ena Yesu bejo amen amen I found the yesu biara so ma ya rodi moja no kasa wo ho a obejo woni amen amen minim de moja no tumi yo me de minim de moja no tumi ye etina me pa che osro se dwatu o moja no na tamaw ya rodi yesu moja no ato na en kasa maw tase moja no kasa ne nyina be ye konu nyina be bubu ade ne wa yesu ntumi ye ena yesu asua ne tumi so obejo amen amen so de Daniel asua ne tumi so obeji Daniel Bible say na ohene ka mo ko fa Daniel bai afi na pressure na aye more ye pressure nana e PNDC low kwena ye ne nana se afi de mate mo fa Daniel mra ena oto no twini jata mra te bre Daniel bai na
yɛde ne bɛto gyata no amena ne mu no ɔhene bua se Daniel sɛ wo Nyankopɔn a ɔsom no daadaa no ɔno na ɔnye wo. Amen. Amen. Wei ne me topic a mede ma wo ne sɛ ɛndɛ onyame na ɔsom no daadaa no ɔno na ɔnye wo. Amen. onyame na ɔsom no daadaa no ɛnɛ dɛ mpaabɔ mu ɔno na ɔnye wo. Amen. wo so wokɔ asɔre akyɛ mɛma ne anuanom ɛma no deɛ no moyɛ adeɛ wɔ mpaabɔ na mɛma no deɛ ne yɛnyɛ adeɛ ɛnɛ me mpaabɔ ne masɛm nyinaa no sɛ onyame a ɔba ne nkyɛn a wo se ɔmmoa wo no deɛ wosom no daadaa no ɛnɛ wɔ no nyɛ wo. maame nom onyame a wosom no daadaa no ɔnyɛ wo. Amen. sɛ wosom no deɛ wonim wosom no so a ne wonim ɛwɔ wa hɔ. ɔhene Dario ka kyerɛ Daniel sɛ Daniel meyɛ ho biribi ɛnyɛ yie ɛyɛ me mmara mete akonnwa so nti amena no deɛ sɛ yɛde wo tu mu nanso yɛde wo kɔto mu yi no onyame no a wosom no daadaa menim onyame no na Dario no Daniel nyame no na ɔnom sɛ ɔwɔ tumi na ɔnom sɛ ɔbɛtumi agye no nti na Dario na ɔnsuro nti ɔsɛ onyame a wosom daadaa ɛnɛ dɛ Daniel ayɛ den nti ɔno na ɔnyɛ wo. Amen. Amen. ɔtumi gye no nkyɛmu du nson no na ɔde ɔboɔ bi bɛto amena no yɛde Daniel to gyata no amena mu no ɛna ɔde ɔboɔ bi to amena no na ɔhene de ne patia ɛna ɔhene de ne patia ɛna na bere mpɔn patia so ano ɛna ɔde so ano kyɛ sɛ na wansakyerɛ Daniel ho ade biara ɔde sili ano sɛ obi ntumi nwura mu nkuku no sɛ bɛka sɛ sei gyata no kɔ ɔde kɔmɔ anyɛ na obi nkuku no nti nana ne de ne patia so ano Bible sɛ nkyɛmu du nwɔtwe no yɛnkɔ ɛna ɔhene kɔɔ n'abɛn mu Bible sɛ anadwo no a ɔhene Dario ɛkɔɔ ne fie no ɔdi abuada anadwo no nyinaa ɛna ɔkɔdi abuada ɔyɛ wodi abuada ɛna obi ba mpaabɔ koro wani abuada yɛn gyirifo de yɛnim mo ba mpaabɔ mu ntie na mo nhyɛ no nso ɛwɔ akoma no adwene mu sɛ ɔkyena nyame pa mɛkɔ gyirifo mpaabɔ no a woyɛ ɔbaa mɛnkɔ okunu nkyɛn woyɛ bɛrima ne ɔyere na ehia paa ɔhene kura ne mu mmara no Dario hwɛ ahemfo na ɔmo wɔ saa no Bible sɛ ahemfo bi de mo ne mo nyɛ bɛkɔ heaven dodoɔ na bɛkɔ bi ahemfo na ɔmo suro nyame no ɔmo tɔ asase a ntɔkwa nsi ho no mmerɛ biara ɛda no kɔ mu pepa wokɔ ya no ɔde ama ɔgye kɔ ebi suro nyame ebi sɛ ɔhene Dario Bible sɛ Daniel nti no anadwo no wana kɔyɛ wɔkyena kɛseɛ wɔ ne dɛm de abuada anadwo no ɔnyɛ dɛn kɔ nanso wama wamfa ne mpenafoɔ mu bi ama ne nkyɛn ɔhene Dario ama yɛmfa ne yere anaa ne mprampo ama ne nkyɛn na n'ani soroe ɛna n'ani soroeɛ na ɔhene sɔre ahomakye wɔka sɛ obi ani aso anaka sɛ wana o wana wɔwie bɔ mpayɛ woyɛ wobɔ mpayɛ yɛ bi da maame no yɛ wobɔ mpayɛ anadwo ɔda na ɔda ɛnɛ mo tietie radio so no ɛne nnuro no mo tontɔn no deɛ a ɛnɛma bɛha adwene o ɛsrɛ mo mmoayɛ na mɛma na ɔdedoɔ no mo ahoɔden asa ɔmmoayɛ ɛsrɛ mo a ɔmmoayɛ paa tuturo bia na ɔhyɛ akɔnɔ no so kakra bi mpa na ɔde abɔ mpayɛ sika no deɛ wobɛsɛ nyɛ da bia na yɛde bɛdɔ o nokorɛ paa nyɛ da bia na wobɛdɔ tɔda na yɛde atoɔ tɔdɔ bia waseɛ wie so fa to hɔ ɛdaafoɔ no ade adɔ ɔhene kora ahunu nyame asɛm edi mmuada anadwo no mede ne soroe onyame asɛm no nti no Daniel nti wɔama yɛmfa ne mpra biara ne ne yere biara ma ne nkyɛn ɛna ɔbɔ mpayɛ anadwo no bia ɔbɔ mpayɛ ɔmɔ bi da ɛmɛma yɛ momyɛnka Joseph nyɛ Joseph na yɛ Mary ho adeɛ Joseph ɔyɛ Mary ho adeɛ sɛ ɔba ne nkyɛn na deɛ hu yɛ na Mary anyinsɛm Mary nyim yɛ no na afei ɔyɛ na gye sɛ ɔba ma yɛ ho adeɛ a me ne wo naayɛ na wanyim deɛ memfa woma me nkyɛn Bible se mɛgya no nakoma mu no metirim anadwo no na Onyankopɔn yi no hɔ de kyerɛ Joseph sɛ Joseph wo yere Mary wɔ mɔ odwaman bia obiara ne ne nae fa ne bra wo nkyɛn na Joseph atie nyame kasa kyerɛ ade Mary aba ne nkyɛn afei na Mary anyinsɛn o nkokoro anyinsɛn Mary ba Yesu nkyɛn ɔfa na deɛ ba ne nkyɛn wanka wo nte aseɛ ama Mary ɛne Joseph atenan abosome nkono asa na Mary wɔ Joseph ne na anada ampa bona kɔ homa
dware anwumera na Mary hye na atie ne nam fie ho na ne na dada baako 9 months onya bema oye bema aba ti Mary so no oni makono no obi pa oye ni pa ne kuna tena bosome nkro da baako bona ko homo saa komo so odi wo yawura de Yesu sase osuroi oba me nkọ ne nkyɛn na wanyem de we metima kɔ ne nkyɛn onyame bi de ne sa to Joseph so anaba already ma ne ho suro mra wo mu why amen na te ho yɛ kronkron nyame me ma mo tete adodo na ntimi nhyɛ mo akɔ no so bebiri aba mi one hyɛ ho so me bra na so yankɔ no me ntra se enchemu edu nkro no yankɔ ɛna ohene sɔre ahomakye enti Bible say ohene Dario ka kyerɛ Daniel onyame na oso ne daadaa no ono no wonye wo ana okowura ne dem anadwene wa na obompa ye ma Daniel ana Awurade nye odi mama amen amen o Yesu na nkasa nye odi mama ne amen amen ana na payo ye de na osɔre ahomakye na Dario sɔre ye ebra na animu ntete ye no na animu kura ade anchi o sense odane dem ntimi na ti yawnya odobi di ma onua bi nyame ma mesere mo ya mo nya nyanku no ho adaaje amen asofo no adifo mo nya nyame ma no ho adaaje pa na mo ha onye ya ha onwo de ohene no kura ye ohene kura mpo yes abasiafo bi nya mpaabo adaho ba ebo so me enko so tuutimi da oda pa ohene kura mpo Daniel ha wo ye ohene ne ha wana wo ye sofo adifo nyame dwumani ma asafo na ha onye wo ha amen amen ba mo se na ohene ye ntem ko jata amana no ti Dario sori ahomachi na no ko jata amana no na ebra oben amana no enti bra oben amana no wo de awerɛho ne tia mu frɛ Daniel na anigye ni ho sase onimo de asie empa ne de wa obode na enso na ne gidie ne nyanwie pɛyɛ oto de awerɛho ne tia mu frɛ Daniel sɛ ɛna ohene bu ase Daniel sɛ yanko Daniel onyankopɔn ti asefo na koa onyankopɔn asom no daadaa no onyame na asom no daadaa watumi agye wafi gyata no mu ana ɛna Daniel bu ase ohene sɛ Daniel bu ohene sɛ ohene nyankwadaa ohene nyankwadaa na me nyankopɔn asoma no bɔfoɔ ohene nyankwa na Dario onyankwa anyway ani efiri amana ne mu Daniel ni tata da amana ma ade achi bia nya no hwe amana mu na ne nsa ne nam tata ye ho no de ne nsa ewurawura o manum tata kom de no na Daniel de ne nsa ewurawura o manum so nya no hwe na wo mayi woni ke se Daniel kura wa amana ne mu no na pressure da won so akwa wo free ni fa the pressure beto yen so yi akwa wo free na o yo hyema o me ntimi ke se owura mu no amana ne mo ye dio yata bi ankara ho na we mu ha ene we mu ha ena Daniel na ja amana ne mu afa wonderful na ne sa na we ho na ne sa na we anumu wayamia we yanzenjani nzenjani kwa
Amen. Amen. And send children in order so you. Oh, and obey. Amen. Amen. One day, any down. Pa. This is one you need. This is one calling chain. Da, oh yeah. This is one Musano. You already is off on home coming with that. Yes. You will do to me. Eh. Daniel. Jatamino. When you're not much one. One or cancer. Daniel Buasi or Hene said. Daniel Buasi or Hene Dario said. Or Hene Yankwada. Nana Yankwa. Na menyango pa me so mo. Nana me so say Yankwa. Na menyame na me so mo no no. Wasoma no bofo. Wasoma na bofo. Na wabe mu ajatana no. Ana wabe mu ajatana no. Na wanya me hwe. Enti woni antimi anya me hwe. Esan se. Wa hu se bi dipim mo nanim. Eni yo. Wati ma nya hwe. Tumi bi ani udi asie no ontimo nya hwe. Amen. Ahomone bi anpa oye de ontimo nya hwe. Amen. Ahombone no. Oba baifo. Bambonsam. Adamo no tumi. Oni tumi wo so kasa. Amen. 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 Ujidi adubaya na enye saama ho. Amen. Jidi adubaya na Yesu dim enye saama ho. Amen. Onyame de omansuo to ni brem. Ena wiem so no enye ne sakra na. Ade ne wo hawa wusu. Uni jidi edi aso do kofie. So jidi se onyame ntimi nya de akofie. Kofie. Na wo jidi se obeye de a obeye ama. Amen. Amen. Daniel ebua na nase. Ohene. Ohene. Menyango pa asoma no bofo. Onyame na me somo no no. Ena yawura de Yesu enso ande bofo. Amen. Amena wo nchen. Amen. Amen. Menyame me somo no no. Wabe osoma no bofo. Osoma ne bofo. Na wabe mu ajatana no. Amena be mu ajatana nyina ano. Na wanya me hwe. Na Daniel ne ohene Dario ekasa. Na wantimi anya me hwe. Esan se. Wa hu se bi dipim mo nanim. Ah. We na me pese wo ye ne sama me. Anya kwa wo. One point. Jatana no emu akwa wo. Bi dipim mo nanim. Jatano ano no emu akwa wo. Wo se menyame ne hu se bi dipim mo nanim. Adia na utumi nyo.
Amen. Asem na wie ya na yewo no. Transfer yenko ho a. O se esanse wo humi se bi dipim won anim. Esanse de ntia o mu agatana no ni o. Menyame na soma na bofo na be mu agatana no. Esanse menyame na ehunu se mi dipim won anim. Daniel mi dipim e won anim. Na wo hene anim nso. Na wo hene Dario anim nso. Menye bone bia. Eno na hene boto ne yam kese. Asem wo ye betima kabi. Ye betima kabi. Menyame no enum se na ni mi dipim. Wo hene Dario anim menye bone. Menye bone bia. Weti na ma bofo be mu agatana no. Yes. Na ohene eboto ne yam kese. Na Dario eboto ne yam kese. O ka so onyi Daniel mfira mo ne. Eno ka che wo se munyi Daniel. Eno yi Daniel mfira mo ne. Ye na oda na kuma so ne nsaka. Ye ohwa na nsaka. No ano no. Munyi Daniel ne mpa bo na adwene nyame atie. Won Daniel akasa. Munyi Daniel yanko. Eno yi ni firi mu. Eno yi Daniel firi jata na. Na wo bibia etin no. Na Daniel pie ye no. Na bibia entache no. Efri se. Awurade be chew amen. Amen. O amfa ho ne de asi o. Ene de wo ho no. Ene me de ekoso abrabo ni mu no. Yesu be amen. Amen. Yesu ti bibia entache wo. Wokodema ma de ache aba. Bibia anye no. De okoduru bia no de be chew. Wo de ne ugidi a obenya. Sa do boto no sie. Na obesuro no. Efise de. Na wo bibia etin no. Na wo bibia etin Daniel. Efri se. Ode ne ho to Onyankopon so. Amen. Amen. Amen.
Yeah.